adwumayefo akeka won ho na edi entra adwumayefo ye wo ma Ghana mu wo nkabo mu ko ahodro nso de abase nyame ya domo bosom ye wom de toso aduonu so wo mo etiatua atra ye hwe o man sikasam nsam so ya wasahene di animo kano foriata wo de krata tentententen ababa nte so fa o man ka ye de ewa amadane no na nsam pi ewa akire assembly members wo mo bosom fra ho mansin mu enso de ato mampanyine nim se won mo srada abaka chepanyine ho no mu yera ya danso papa no mampanyi sigine efiri memenda no ebeka ene ya ye kasana nyina no eye NDC amanyoko na bato okoto ye wo enkramanta no mawie yi yebedi nkomo bia fa akire yebekwa monten so ne yakwa kwahwe ne so ka sentuade bo no ekose aprosifo ya ewo mfimfiri mantamu abomoten ama won saka drani bi na afenso ni metini na omobone ene sai ebeka wenum ho na abusuan aboabo no a yadne nyina da baba som sa wia prompto broadcast yebo yadamo live e wo Facebook ho aya Sompa 93.1 woko YouTube nso a aya Sompa TV aya maramfi wadwenkyera na sensusuye no fa bra pam ya bakenkan ne kama e de amawo na mom same nyina sa wo pebi no wakenkan so a www.sompafmonline.com wo benya bi no wakenkan eye mezo for Jews abusua no ne ya comfort dia ma wo pa no dia papa beboa ma wo skin na toso wo benya hoden abrohwo na afezo kra no wakoma no atumi mogya di mu afrisane a eye mezo for Jews eno na wiabre wo hia abusua wo pa dodo moto afra homan 0246 270221 0246 270221 anafi abehaba clinic tano so patrapa new site yare no yetu ase de amount e ma remfisa fido fido sikasam de ono ane yedwan to ano awie yi haba mesa no ya pebinom na nya dwuma no ma ya trase na kwabra kese na afi akosia ejewa kwade boati golden tulip eye brebi atwamu edi na edi akotene wo Ghana ha yi pa ni wiase fa na nyina no eye se awojibia adwuma kese baako eno no ewo kumase ha sei na wasesa din no e de call Lancaster Hotel ya kese eye awojibia kro no a adwumayefo ho na esuin omosema omuka nyina kire se free se wodane hotel ni din no ekọ foforo mu no na sikasam ene niema enkoyie ne science adwumayefo foforo na eba ye ne mpanifo adika ba ye no e kire wo mo se mo ba wo benye ho bibi e de ama wo mo se ba ya omasetra mu adwuma omo ye no ni sikasam ne ade nyina ade bi omahia ewa adwuma no mu no na atimi akoyie e de ma omo no omo nso anya hoɔden ne nidaso ne gidie ene asresem atimi aye adwuma no na so no anya de ekosa de ma wo mo aboa no wu mabre aka ho bi ma Sompa kase video bi ye nsa aka ya monten so eye adwumayefo na wo se tuntum a wate ase monten so wo de ye din na etie wasom asem Okay, hold on. You don't check the attitude. You check, you never check the attitude. We are sending it right away. They have them frank with you. The salaries and allowance. We have like the money we have to get. The money is in Sompa 93.1. The other signatory is signing his part and we are sending the check. abusia wei eye adwumayefo ene nsam a omo kantimu amudi yachi e wo Facebook live no so no wo ba ho no mo abuhu sa bibia eda ho ya kire se ye ka ho asam na yenko ahma no so enua ba ma Ebeneza owusu ansa e wo ho Ebeneza rade asum de nka mo office apa o asum ka wo so na apomu te sen kakaka ne de ne mu boyen komo in Lancaster Hotel mega ebese abosome miensa atwamu ni anase bese abosome bese suwa atwamu ni ena sa edin a ye fere Lancaster etime bebo ase e wo Ghana ase ni nyina koba ase
hotel obi anim sɛ ne yɛfɛ no golden tulip no ɛna yɛsesa ne din ɛba bɛyɛ Lancaster na nokwasɛm ne sɛ ɛnɛ dɛn ɔmanfoɔ bi no mu ɔmu wɔ saa hotel no mu adwumayɛfoɔ no wɔn ate agɔngɔn paa ne nyinaa kɔbaa sɛ wɔn akɛte asɛm bi yɛ adeɛ sɛ akɔyɛ ɛlɛsìn a aka ho bi ama sisi a mo kasɛɛ no adwumayɛfoɔ ɛbuɔfu management a wɔn atofo kura mu na adwumayɛfoɔ nkasɛm no wɔn de to dwa akyerɛ mu sɛ saa Lebanese-foɔ a wɔn bɛtɛki over ɛwɔ saa hotel no mu no anokwasɛm ne nyamea nim no kura nie wɔn ɛnfa nipa nyɛ tete ne nyinaa kɔba sɛ ɛnam sɛ wɔn no Ghanafoɔ ɛyɛ Ghanafoɔ mu nso yɛ saa Lebanese-foɔ nti no wɔn mfa Ghana mmara na afei so Ghana kyekyɛ yɛ a ɛfa apɛdeɛ ne wɔn hyehyɛ mu yɛ so nyinaa no ɛnyɛ adwuma koraa ne nyinaa no sɛ sɛ ɔkɔka nso so a na ɔmo nso so ɛsɛ pɛsɛ wɔ sɛ yɛbɛyi wadi anaasɛ ɛsɛ adwuma no abɔ koraa anaasɛ nɔdɔdeɛ bi a ɛwɔ adwuma no mu biara nso so no yɛbɛtumi agye ɛde afiri wɔ nsɛm ɛno na akɔyɛ aesi akɔyɛ a ama ɔmanfoɔ bi no ma ɔmo yɛ adwuma wɔ hɔ no wɔn mu ehumboa atumi abɔ ɔmo paa na anɔkwasɛ ɛnyɛ kumase nko a ɛna saa demonstration wɔn mu yɛ bie nkraman mu nyinaa nso so yɛ adeɛ sɛ wɔn mu ɛyɛ bi paa ne ɛnam ɛkwan bɔne a adwuma mpanimfoɔ ɛde wɔn fa soɔ no ɛno na nam so ma ɛnɛ dɛn wɔn atumi ate wɔn ho agu mmɔnten so a ɛnɛ wɔn yɛ ɛmo agye sɛ wɔn nyɛ adwuma kɔpem sɛ mpanimfoɔ wɔn da saa adwumakuo ano yi wɔn atumi aboa na wɔn atumi aka wɔn aka piasɛm na afei so no nneɛma bi a ɛboa ma wɔn adwuma sɛ wɔn atumi gyina ne nan so ɛwɔ saa adwuma no mu no ebetumi agyina ne nan so na ɛbi nua wɔ abere ɛnɛ yi no ne kɔpie wɔ hɔ no na akɔyɛ sɛ adwumayɛfoɔ mu hɔ no nti ɛnte ase kora nti ɛno ti ka wo bi ma nneɛma bi a no wɔ sɛ wɔn yɛ na anɔpɛ nyinaa no wɔn atumi anyɛ tɛtɛ wɔn nyinaa ɛba abɔnten bɛka sɛ sɛ nyɛ adeɛ sɛ mpanimfoɔ mu da sɛ adwumakuo yi ano ɛbɛba bɛka biribi ɛde akyerɛ wɔn a ɛnyɛ adeɛ da sɛ wɔn nso so no bɛyɛ adwuma anɔpa sɛ mpanimfoɔ mu da adwuma ano yi ɛtumi pia abɔnten ba bɛka akyerɛ wɔn sɛ wɔn mu yɛ hɛɛbe efia dɛ ebi yɛ no mu yɛ no wɔn bɛtumi ayɛ ntotoa ayɛ biribiara sɛ ɛbɛyɛ a wɔn akɛse ahyɛ na afɔ sɛ enyanam bi a ɛboa mu wɔn nso so bɛtumi agyina wɔn nan so ɛtumi ayɛ adwumaden bi ama saa hotel no wɔn bɛtumi ayɛ ekyirɛkyerɛ mu no kata deɛ adwumayɛfoɔ ate aseɛ sɛ efia dɛ nyakopɔn yɛ adum ahwɛɛbɛ wɔn hwɛ no sɛ mpanimfoɔ alfa saa nneɛma no ɛwɔ akɔrɔ mu deɛ a wɔn ata ato wɔn ho agu mmɔnten so na deɛ bɛsie ɛtumi asi ɛwɔ ha se. nti sɛsi a na wɔn atwa so anaa wɔn gu so. sɛsi a no deɛ saa demonstration na wɔn yɛ nyinaa yɛ adeɛ sɛ wɔn de aba awie nanso so no adwumayɛfoɔ no de ati da sɛ wɔn hwɛ management n'anim a hwɛ bɛ efia dɛ ebi anim deɛ so wɔn ante wɔn anketewa no ho nsɛnsɛm na afei nso so no wɔn ɛnyanam bi a ɛboa na awuramusɛm baako kura wɔn no sɛ ebinom bra so so wɔn kɔ ahomedie mu nanso so no mpanimfoɔ nyɛ wɔn agye sɛ wɔn atumi aka biribi ɛde afa ho ne nyinaa ka ho bi nti na wɔn nso so yɛ wɔn agye sɛ ɛnɛ yi no wɔn nyɛ adwuma nanso so no mpanimfoɔ wɔn hwɛ adwumakuo no ano aba mu nti wɔn ka ɛde akyerɛ Ghana mpanimfoɔ sɛ wɔn ma no kura bi anaasɛ nhyehyɛ bi a wɔn yɛ nyinaa no ɛnɛ de sɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso bɛhunu anomotu wɔn bɛti nti fia de nyankopɔn yɛ adoma yɛde ani kuro twɛ wi si bɛsɛ akɔ akɔtetɛ hɔ na deɛ bɛfiri mu aba biara no yɛbɛma etie fɔ so ɛhunu deɛ fɔ so. adwumayɛfoɔ a yɛka wɔn ho asɛm a yɛhwɛ wɔn wɔ Facebook live so no wohwɛ nkontabuo mu no wɔn yɛ bɛyɛ sesɛn. nua sɛ adwumayɛfoɔ yi no wɔn mu dɔɔso paasan sɛ wɔn ba ɛno anadwo no deɛ aba kɔ ɛna anɔpa efuo nso so aba eti ne haaham ani nka anɔpa yi wɔn a wɔn nso so yɛ wɔn adwo sɛ wɔn yɛ adwuma no na wɔn buru aduonum a wɔn kyerɛ sɛ wɔn nyɛ adwo sɛ wɔn bɛyɛ adwuma nkira nso so foɔ nso so ayɛ wɔn ma pa na wɔn nso so no wɔn nso yɛ wɔn adwo sɛ ne wɔn nyɛ adwuma na nso so no deɛ management yi ɛde bɛto dwa no ɛnna kabusuo ama wɔn nso so no wɔn de agye atum sɛ wɔn yɛ adwuma no ɛnna akɔpem tia de eti ɛnna wɔn a wɔn pira abɔnten de yɛda ase papaapa yɛn nua bɛrima Beneza owusu ansa ana yɛte ne nkan. nsɛmtwerɛfoɔ nhyɛ mudeɛ bi akɔ so wɔ ɔman Ghana mu ɛyɛ adwumayɛfoɔ nkabɔ koa ahodoɔ yɛ wɔ ɔman Ghana mu na ɛfrɛ saa nsɛmtwerɛfoɔ nhyɛ mu no kyerɛ sɛ wiase m nsɛm ha paa na wɔn makaka wɔn ani aduadua mu de wɔn aso atoto fam ahwɛ ahunu sɛ aban na motuo bi a ɔpɛ so otuo ɛyɛ debt exchange program no ahwɛ yɛ daakye wɔn pension ho asɛm ɛde asɛm bɛba na wɔn maka asɛm no ntumi maka nam so nti no wɔn mɔka de akyerɛ aban sɛ nyame yɛ atom a December abosom yɛ wɔn yɛn da ɛtɔ so aduonu nson
adwumayɛfo ahodoɔ nyinaa yɛ wɔ ɔma Ghana mu no wɔn te atwea wɔn kɔda na hɔ agu aban no so na wei ɛyɛ kyerɛkyerɛfoɔ panyin de ma Trade Union Congress Dr. Yauba wɔno na nsɛntwerɛfoɔ nhyiamudie no wɔkasa yɛ ɛwɔ aseɛ ɛnam so ma Sompa kaseɛ abusua yɛ pɛ nsɛm aho nti yɛne president ɛde ma Ghana National Association of Teachers ɛyɛ NAT ɛdi nkɔmmɔ bisa nsa so atweateɛ wɔn nso ka ho biana Reverend Dr. Isaac Owusu na gye yɛn soɔ kyerɛ mu sa nokwa wɔn de nyame yɛ adom na December abosom da tɔso aduonu nso enya banko adeɛ sɛ wɔn ti atwea ɛyɛ adeɛ a wɔn nso ɛde wɔn ho bɛgyim. Sitting on the 5th of this month, 5th December, Yura and Ufurata, Eba Bonting, and the Betu Jase, Abino, that restaurant, pensions are domestically generated fund, and Nona, and I say, and also Kahun and Abino, and the Koya debt restructuring. The 50 Samran, Uncrankre, it will be a woman, the Workers Union, and our workers group, Eba Bonting, and the car say, Tadiano, Yenia buying a Gina, and Yen Ghana, National Association of Teachers, Ye General Secretary, Tomatanku Musa, and in such a car, Tasia, all yes, man, actually, we are seeing say, at the church of war, out of over 640,000 public sector workers now, 252,000 and a not members. It's the Ocean Mukona, the pension scheme you are, one more dear doors of our air 40. It's the year about 2 just if you want your borrow money, public sector workers, I can waboom, excluding the private sector workers. Yet the best, and yes, the car tabai, and if you want, you and so, who said to you, or 18 actually, I almost said you see, one more penny for so bad until the man buying now. I see and I do under 19. If you are organized labor and so ATI, had the Betuja, meaning Mono, that's what I can Obian you are, what she is in and organized labor, and I catch a Ghana my for close to 700,000. Say, Yang, you declare your intention to embark on the indefinite right and yes, down. This is 93.1 FM. That's 20 feet, and the copy is 27 for the bedroom. And on I catch a my for say, oh, quite Juma, that Sadeko, and now Unya Sadeko, and you have to be the book, and I have if we summary a copy 27 in the place like William Quaduma, Cocobo, no, I had my 40. And yes, let you my 4 already Nakasano, Ghana may why you got 30 years, 40 years. How can I hold you? I'm 10,000, every crowd as low as 5,000. It's in the Nadia, never my brain, nah, that's sacrificing appreciation because already no 2020, that was Amri, 2020, that was Amri, Ghana may 4 sacrifice the power. I was your turn and Kenya President at the Ghana National Association of Teachers, Reverend Dr. Isaac Owusu. Oman Sanahine Yura Ken Oforiata and Ekasebra. Onam Santrofo and Safna or the Krata Aba Montenso. Ningnano Ayese. Said the Ebena or Minu Sika Sembe to me a Jina Yenti. A bino den Sayabini and a Montobi e Guhonomoa. And no but me a Buamasika Sem etimi Akoso. Yang answer him say or my Ghana say no. Yade enkofoka ewa manane. Aban ne kwakwa bobo siaba na yenya bi e de ye pese ye de ye ewo man mu. Na sade ye beye na aban no benya daje ne bre na watimi ayi saa eka wode no de afiri honti e na oman sa na hene ru akeno foriata wode sansensem go nyina aba bonten na ne nyina no eye enhyeseye pa ebiemu nso wasa kansam bi e de afa eurobond ho e na afenso eka hodo ya wode ewo man mu no ene na montuo ne nhyehyɛ ne agyinasi pote a aban no esi e de afa ho ne de nti a wo yes ha enema sabai a sika sam na brepamu obetimatua ye pese ye tie yasom nsam no achi ye bekɔ ahoma no so na ye ne owura prince obri yebo a ya wo ye obi a wonim de fa sika sam na afenso ho ntoto ye ho nsam so no ye na di nkomo masami ode akomu yie. The next stage, which is currently ongoing, is for Parliament to consider and approve the budget estimates of individual MMDAs. In addition, Parliament is also considering for approval the fiscal measures, both revenues and expenditures, and their related legal instruments underpinning the 2023 budget. This second stage will culminate in approval of the appropriations bill, which will enable the implementation of the 2023 budget. We are, therefore, calling on the Parliament to favorably consider the fiscal measures in the 2023 budget as they are an integral part of the package for addressing the economic challenges facing the country and will facilitate the approval of an IMF program by its board. As you know, the fund program consists of three important components: attaining a stable macroeconomic environment, obtaining debt sustainability, and seeking financing assurances. Ghana's domestic debt program was launched on Monday, 5th December 2022. The objective of the program is to reduce Ghana's current debt burden and its servicing implications on our economy. The program is designed to achieve this in the most orderly,
transparent, efficient, and expedited manner. It is critical to restoring macroeconomic stability and debt sustainability. The government has continued to dialogue extensively with various stakeholders, including regulators and representatives across the pensions, banking, asset management, and insurance sectors. We have discussed with them the rationale behind the domestic debt exchange program, understood their perspectives, and taken their feedback. Ultimately, confidence and the active participation of all stakeholders are the essential elements for the success of this debt exchange program. As such, government is committed to laying out a path towards attaining debt sustainability informed by sound technical analysis and broad stakeholder engagement. Following the launch and as part of the broader macroeconomic and structural reforms, the IMF and government signed off a staff-level agreement on 13 December 2022. Omai sanahine yewura Ken Oforiata. Ye kwa amano so na ye ne owura Prince Obri Yeboa akodi enkomo. Oyobi a wonim de efa sikasem na afenso ne nhyehyɛ ne ntoto ye ho. Papa afisiapa o. Afem kometu e minu abema. Na apomu te sɛn. Oba de adarumo kurekura yemu. De tosu mienu a oman sanahine yewura Ken Oforiata ene ye di nkomo no. Asɛm pa na opese Ghana fo te ase efa eka aban no de wa amanone na afenso oman mu de no. Ura me daste me chia wotiefo. Sa wo hwɛ busumi mu ɛda tosu num 5 December a wone oman mu ni nyina bekasa ya. Obekasa de fa eka aban no ede ankorankora adwumaku wo man mu ene anamo a wotu na ne kasa mu no okama Ghana ne wiase nyina ate ase se eno ye anamo otu odikai a otu a eno ne ye internal debt arrangement into we a obeba external debt that aka wode no abonten no so ho nhyehyeye so de beden wode beba enti enre chi kasa obekasa ye nyina asema wokache wiasa manse nyina ne se amaama a odi wo muka adwumaku a odi wo muka ankorankora a odi wo muka ewo global world ni nyina no enam ahokyere a oman Ghana akomunti no enya de a enna kakra di nanim obetimi atua ka oman ne edi wo mu no anase nhyehyɛ ya wonu wo ye no enya de obetimi eden edi so enti wo mu ma ne mre na wode nhyehyɛ beba beto akwam akyere ko obefa so a obetua sa aka ni nyina afi ho no enti the summary of asem wo kan no ana mabɔ no pa ma wo no Miwura Yeboa ade bi kye madwen kakra sesi a Miwura Yeboa me ne wo edi nkomo yi maba wo ho abegye bosia ana me hye wo se bosome mienu pepepe meba be di me hunni e wo sika me begye wo ho no me de me mfa ho no de asi se yi asi e wo me fie anase abusuani bi na awu ni asade wo de woni mu ane se mabetua wo sika de ma wo na me so me di bibi eyi me ho ano akyere wo se ni senti no ma me brek akra e ba sa no a ehyehyɛ na me ne wo ye no na sei pa na me pese me ka kyerɛ wo ura the person ka kyerɛ se wakodi ahokyirimu na onya de obetumi atua ka no anaso obetumi atua ne ka wode wo no na anamo aban na tu no ewo nsunsuanso bebree ewo ho de ma enne daache enu mum na ye enwene ho nsunsuanso a edi kai ne se enam se eye agreement a aban oman Ghana ene sa ankrankwaku no ayenti ne yentimi ni suonti no bro for kasem there is a possible legal suit against the government ebi mo be ankrankwaku no bi be sore se omunye de aban na kanentum intomo de aban ne be court ama court akwaji sika eden e de ama wo mu eno ye anamoto ba ko a enipakuo no bia na oman mu no bi ebetime eden etu ade etoso mienu e da ho de be mo oman Ghana ne se ye free bibi credibility chese oman no wo credibility a wo kwaje bosia obi bia wo gidie se oman we de oba abeje bosia obetua enam anamo a aban atu20 oman ne credibility in terms of yenkwaje bosia no ebeden ebekofom ama sese nipa nhye de nya gidie oman Ghana mu se oyo oman a wo ma na bosia obetuma eden atua ensunsanso ebetoso miensa ye free bibi the downgrade by the credit rating agency se mahwa afi ahokyere oman na komu kese pa ne se International Credit Rating Agency no downgrade Ghana se ye oman a ye sikasem ya to apesen
na omu downgrade wa ukọ adwaman so sɛ ukọ akɔpɛ bosen a ɛnam saa downgrade no mu de ama wo nti obiara mpɛ sɛ ɔde ne sika bɛɛ den ɛbɛma wo and anamotu nansen kura no etui mi wura yɛ bɔ mi ntwa wa no ɔbɛn wo tɛmɛ nkan mpasɔ mi to nka mi ntwa wa no nansen saa nhwehwɛmu ya bi ba ɛfa ɔman yi sika sɛm ne adeɛ na ɔmo de yɛtoto Sri Lanka man no ho saa nhyehyɛ yɛ ne nkɔmɔ a yɛdi ya ɛyɛ no korɛ nti omu downgrade wa ɛwɔ nsunsuanso ɔbɔ de ma ɔman no deɛ ɛtɔ so ɛnan ɛma ɔman ne negative or poor image ɛwɔ wiase nyinaa yɛka ɔman aketewa bi a wɔn akɔdi ahokyere mu a wɔn ka kyerɛ wiase nyinaa sɛ wɔn ntumi ntwi wɔn kaa wɔn deɛ nti animonyam a ɛsɛ sɛ kenya ne wiase amansan nyinaa anim no baa na ɛba fam ɛnam saa na motu a yɛtue dɛm de bɛtɔ so num ɛde ama wɔn awie ne sɛ ɛnam saa suban anaasɛ a yɛda na di ne nti no sɛ daakye bi yɛkɔ akɔpɛ bosia ɛwɔ adwaman so a conditions a ɛbɛba saa bosia no ho no ɛbɛkɔ soro because wobɛhwɛ no ɔman bi bɛba bɛka kyerɛ sɛ mɛma ɔman Ghana bosia a momfa akoso mo nkanea emesi awowa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wantumi antua a mede me nsa bɛto akoso mo nkanea so because wangye biribi in the name of collateral or security a sɛdeɛ nnɛ yɛakaka kyerɛ no sɛ yɛn ho akyerɛ yɛntumi ntua no ɔnyɛ biribi an rely on nti yɛkɔ yɛnim no ɛbɛm conditions to the loans a yɛbɛkɔ akɔgye ne daakye no ɛbɛkɔ so and finally yɛfrɛ biribi cost of borrowing sɛ wokɔgye bosen a nsiho a wobɛtua no wɔ ho ɛnam yɛ history nneɛma a akɔ so nti no obiara bɛgye nsiho kɛseɛ bi ɔborɔfo kasɛm yɛse the higher the risk ɛnam sɛ wɔn nim sɛ Ghana yɛ ɔman a ɔkɔma na bosen a bɛdu baabi ɔbɛka sɛ ne ho akyere no ɔntumi ntua nti ɔbɛmake sure sɛ ɔbɛcharge interest kɛse yɛ den ɛwɔ ho animanimu yi deɛ yɛbɛtumi abɔsi but asunsuanso de bɛbrɛ daakye no ɛwɔ soro paa yɛte ɔman mu a yɛn nyinaa yɛ calling for the presence of investors sɛ ɔmo mmara mɛboa yɛ ne adeɛ a na ɔmo bɛbiebie nnwuma saa signal wei no ɛturo signal bɛn ɛna ɛde ama yɛn tu yɛnim sɛ nnwumayɛfoɔ nso saa program yɛ akenofo atade baa yi no wɔn sɔre tia ɛfiri sɛ nhyehyɛeɛ no mu nhɛ da nna hɔ papa bi mfa ma wɔn ne adeɛ a yɛsɛ pa yɛkata yɛn ne ti a yɛhwɛ deɛ wɔ ha to the investors a yɛfrɛ wɔ mu no sese investor bia wɔde ne sika ba bɛhyɛ aban adwumadie bia wɔ Ghana mu no ɔman Ghana mu no ɔbɛdwene ho mmienu because obiara ni hɔ ɔbɛkɔ sɛ ɔkɔ akɔto ne sika deɛ ɛden ɛde agu nsuo mu sɛ ɛmfa nko nti bɛma investor bia ɔde ne sika ɛbɛba abɛhyɛ aban adwumadie bia wɔ ɔman Ghana mu no ɔbɛdwene ho mmienu ɛnsɛnde good signal anaasɛ ɛnka nsɛmpa ɛmfa ɔman Ghana ho ɛwɔ ewiase investment community n'anim on the part of adwumayɛfo a wɔyɛ demonstration megye di sɛ ɛkwan a aban ɛfa so yɛ saa debt restructuring no communication kasa anya adeɛ a ɛkɔɔ so yie mabɔ aban n'aba so nansan mu hɔ ɛwɔ kwan a wafa so adeɛ kyɛn nɔpɛ biara na wɔde dollar ne cedi rate abɛto abɔnten ɛne nsunsuanso a ɛnya ama cedi ɛnya ahoɔden ɛde atia dollar no enka one bedwen sɛ ɛnam that strategic communication fa so a wɔnyɛ nti kansa na wɔbɛtu saa na mo wɔ kura no enkoni adwumayɛfoɔ bɛyɛ den ɛbɛkasa akyerɛkyerɛ wɔn mu amom ate aseɛ na aban no so aka deɛ ɔyɛ amom ahu sɛ de bɛyɛ adwumayɛfoɔ nka sɛ aban ne bɛsisi wɔn nko a but it means sure mɛka sɛ ɛyɛ unilateral decision ana aban no nko ayɛ den eteki ɛno nso ɔba abɔnten bɛka sɛ me ho kyerɛ me enti meyɛ ABCD sɛ wokae document a aban ne de bɛto abɔnten a wɔse sɛ one subscribe to ne new debt arrangement na usika wɔ hɔnom no onim de ɔbɛyɛ na consequences no ɛyɛ kɛseɛ sen sɛ wobɛsubscribe to say new debt arrangement enti in the whole anamon anaasɛ ɛkwan aban no fa so tu saa anamon wei no megyiri sɛ emu a na ho fan a matemamfo ante nneɛma ase enti aban no mmɔmɔden na onye biribi mfa saa nneɛma no Mira, Erade asundue nka wo afisha pa bio. On council. I think no committee me. Yeda se papa femu ni na waboa yen papa. Ura Prince Obri Yeboa. Wo yo bia wo nim de fa sikasam ne ntoto ye ho. Wana wie yi wode akosku yi. Ya sha fia sentiment me wa se wantwi kakra mane muso. E wo bosome fra ho mansini mu asante mantemu ye.
aban krache panyina no ɔte akonya so wɔn manyafo ya ɔdanso ne ho nsɛnsɛm de abusue bebrebe nam so ma assembly members ekora po sɔre tia no ɛyɛ sɛ papa no wɔn mpanuo tom de de kan na no ɔya dodo de atoso mienu wɔ mu ade de atoso miensa wɔn akora ya wɔn prempuntuo bia afama mansini mu entiti a ɔte akonya so ne sɛbi mpredua sanfa so ni so na asɛm no yɛ twe nananom ahemfo kora do mu gimu a akrata kɛseɛ fra bankɛseɛ mu ba yɛsɛ wɔn manyafo ya ɔdanso one match na sensen one tena chen na nhwemu kakra ntimi nkɔ so na efre saa bre ni mu no nkam yɛ sɛ bosome fra ho mansin mu empuntuo bi ntumi nkɔ so ɛnam so mene assembly members a one mo mansin mu asɔre ya one mo kyerɛ sɛ wiase mo pass maka kyerɛ nyame ana aka kyerɛ mframa enti wɔn mo nam yɛ fidi kɛseɛ so no maka ɛde akyerɛ mampanyin na do sɛ yɛro ya danso papa no watwe na sensen na so oyi na de kura no a wɔn mo hunu sɛ wɔnyi na di nso no ɔbɛsan so de naba wɔn mo hunu san sɛ nipa ya twe na sensen a wɔte wɔgye akatua de mfaso bi ani so saa ɛmfa ma wɔnom ebiem sɛ wohwɛ mu kura mpo no a efire bra papa no kɔ yɛ ne mpuntu abɔ wɔn mo paa nipa wɔn mo gudi asɛm kɔ akɔsi ne soɔ na wɔkɔ mampanyine ne makɔtwere ho krata na wɔgye mpuntu nwuma de aba no ɛnya de wɔn mo nya bi nam so nti wɔn mo sra mampanyin sɛ na ne kyene ya owura ya danso ne gyina brɛ ne bɔbrɛ wɔn kan na mampanyine na so ɛnte na Ghanafoɔ nyinaa so ntumi hunu bi ɛnam so amansantwɔfoɔ hyɛmudi a assembly members ifre yei panyipa ya wɔno wɔ mronto electoral area wɔyɛ assembly member hɔ wɔno na gyina assembly members ne nyinaa na mu kasa yɛ Dr. De Graft Maxwell Boache wɔno ene nsantwɔfoɔ kasa ya wɔse bibi ɛde kyerɛ yei. The presiding member effort for an emergency meeting. Yeah, but as a normal process, no, by also register. The coordinating director of the book to one year register. You register, you know, and I will be said, look on your register or book. You have a 51 something, the only for 29, number 29, anyway. And the letter you two armor, all of them are coming around, but they buy, and it's a dinner about 30. Ona ebi mo erase issue say mo hu say din no ayeden abro so e kuri hwe mu no ba che say wo appointees bi wo ho a ye se adom aba aye hwe mu e che say the regional minister and the dom aba sa appointees yi e ye the DC ya suspend no na ase e ba ne yere enuanom ne ne kontafo ne ne nafofo ne dom aba na ye hwe mu ne hu say but hayenti a dom ba ye say bra some members yes on to the vote of no confidence e dey atia no no omo de omo bai say be ya yeah, to Abana, Yentimi, and to Abadania number, and for any of them. For 3 weeks now, still don't know if you want to say, you will Mampeni, Emu, the aircraft, so Pamono, so I day on my auntie, because near my air catchery, near my air catchery, was made from Kanko, so from Puntio, in here. Until that be a meeting, you need 4 minutes cry, meeting on entry armor. Say, when you had the first meeting for the whole of this year, at Ayeba, the Canada community, and then December, you have no. So the whole of this year was made from Sanima, we want to find a clear me. Sanima won't to find any other something. It said the regional minister said the Etibiano, the entire way, 6 appointees, no, I don't want to on my young. Ebio, Safo don't buy it. One more no mere consultations. Answer Safo Eba. Set impo free bos me from so mon free hana. Omu you Safo na mudi. And yes, we can never have a meeting with Safo na Mabano. Yen to me no money meeting. And it's ambassador we can never have any meeting with them. I was your way on the for the graft Maxwell Boache, why assembly member, your woman tour electoral area. Nano memenda ena NDC amanyoko no ekɔ Accra Sports Stadium. Na ne nyina no sɛ okoyi mpanifo ya obetumi aboa wo na party no ni so ade ho ne botaye no etumi abamu ampa ebra wɔkɔto aba ne wiye no de odi nim ne de wani nim nyina no ye kyerɛkyerɛ mu de kyerɛ mu na awia yi ye pɛsɛ ye di nkɔmɔ kakra de fa ho efiri sɛ akɔyɛ amanyɔsɛm emu amanebɔ nsɛmbisa ene sɛ de kwaya bɛfa so ebetumi akɔyɛ nim. Dr. Isaac Brako wɔn na yɛne no di nkɔmɔ ene awia yi wokɔ University of Education Winneba ɛhɔ ɛna odi ne dwuma ɛkyerɛ amanyɔ papa awurade asomdwe nkan wo so Sompa FM so ne ma official panso nkan wo so meje wo so afen komamre to yasomdwe mu sɛ ɔmanma yɛda ase papa afi mu no nyinaa nso waboa yɛn pa sɛ bere bia ɛbɔ wo puruma de woyɛ bia no wogyae na wogye yɛn so yɛda ase pa wɔ saa kwan no so oye awia yɛba wo nkyɛn a yɛpɛ sɛ wode yɛkɔ school kakra
ɛdeɛn na ɛkɔ so ɛwɔ Accra Sports Stadium bi a yɛn nsɛmtwerɛfoɔ yɛn hu na emomu no mo a monim de wa amanyɔsɛm no mo hu no yɛ a mobɛtimi ne yɛakyɛ bie. Oh, we deɛ yɛbɛbɔ bambɔ adwumayɛfoɔ aba so ɛsan sɛ ɔno kwadin enye din papa nanso NDC deɛ na ɔmo yɛagye ɔno kwadin dodo wɔn bɛkɔ nhyiamu a ɛte sɛ yi sɛ nye obi twa ne yakosom ne yɛmia na n'ani ayɛhɛrɛtɛɛ krakye yɛm sɛ owu yɛ wɔde kwadaka mena mu o enti yɛnhyia sɛ obi akɔ so obi ntɔhwɛ mu wɔ mmia yakɔpere obi widie mu we deɛ ɛhɔ ɛyɛ asomdwie afɛ electoral commission nso ɔsabasobɔ ɛsan sɛ ɔno nso kwan a wɔfa so splitting regions no baabi ɛsoso ɛyɛ most populous no was split into A and B enti abatoɔ no kɔ so wano nipa ɛkɔto aba no dɔɔso nso wɔn tumi wie ne bere mu na wɔn kan ne nyinaa simultaneously ɛma fɛ ne bobɔ no kɔ ntɛm paa enti wɔn mmienu sabasobɔ na sani esi kɔɔ yie no we no deɛ sɛ deɛ delegate no ɔmo dodoɔ na pɛsɛ ɔmo bɛdi ɔmo anim no ɛna ɔmo timi eyi wɔn sɛ ɔmo mmra mɛdi ɔmo anim yɛ mfie na yɛ edi yɛ anim yi enti we deɛ basabasa yɛ ama hɔ no ehia basobɔ ɛyɛ sɛ ka yɛ de saa kɔ yɛ abatoɔ nyinaa mu a presidential elections ana presidential and parliamentary elections no nyinaa ka ho a kamigye sɛ na kyerɛ sɛ Ghana yɛadu akyiri paa sɛ yɛ kae sɛ abatoɔ ɛyɛ democracy ne fapem na nyɛ maabɔ sɛ makoto canopy ayi dua kura canopy mu mede kɔbɔ obi tirim mekɔto toa de abɔ obi meto boɔ mede dua kɔdenkyi wɔ bi yɛ ne saa toa so sɛ yanka akɔnɔ ta yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha sei no obia ɛka asɛm a na wɔka abɛɛfo yɛnhwɛ amanyokuo NDC ni MPP ɛbere bi ɔmɛkɔto aba bia no ɛbere a ɔmbɛhyɛ sɛ yɛbɛto aba no bɛduru no sɛdeɛ na ɛkɔ so wobɛhu sɛ na akɔduru anadwo sum koraa yɛkyɛ sɛ wodwe nneɛma bi ho a wonte aseɛ yɛkɔ yɛnim wɔ no asɔman no saa nneɛma no kwan bɛ ne yɛbɛfa so bɛtumi ayi di afiri hɔ abatoɔ na yɛkɔto ɛnyɛ ntɔkwabɔ ɛnyɛ maabɔ ne yɛde ne yɛtumi ayɛ no anɔpa anaasɛ awiam hɔ baabi na obi anya kwan kɔ n'anim. Wɔn sɛ delegate no baabi a ɔmba akɔsoɛ wɔ mo no sɛ ɔmo bɛfiri hɔ aba baabi a beaeɛ kɔ a yɛkɔ akɔto aba yi ɛkyɛ ɔmo bɛdu nso so a minim sɛ contestant yi makɔ delegates ne nan so wɔ baabi a ɔmo firi baa yi hɔ nkɔmɔ bi a mo ne ɔmo bɛdi mo ne wɔn adi na nkɔmɔ ntoasoɔ no yɛkɔhu wei no mu kasa ne ade no yɛ na ɛsɛe brɛ dodo afei nso so parties bi a wohunu sɛ yɛ party o sɛ nyɛ party o wɔn nyinaa ne amɔ mo kwan mɛ present solidarity messages messages yi nso ebi sɛ yɛ so mu nie ne yɛ nwie yɛ ka wɔdeɛ ɛyɛ tiatia na ebi ne mo kɔ yɛ no twe nwanyan na ɛte sɛ ne nyinaa ɛsɛe brɛ na ka dwumadie nankasa nti a mode aba hɔ no nti megye sɛ yɛkipo messages no short and simple a nanka bɛboa na mmom deɛ hadwen paa ne nkɔmmɔdie na yɛ na presidi so aggregation convention no ɛno na yɛ na ɛma no ɛno ka ho bi na ɛma no kyɛ Doctor yana ɛyɛ nkɔmmɔdie tra sɛdeɛ mene wo die yi anaasɛ nkɔmmɔdie under the carpet weyɛ as kasafra ntoma kasa wei no meka no saa kakana no nso ne nkyiaseɛ no mɛfra no ntoma nkɔmmɔdie deɛ wahodoɔ bebree wei no nkɔmmɔdie a ɛyɛ nkɔmmɔdie mu nkɔmmɔdie paa wɔn sɛ Ghana yɛhyɛ 1992 abatoɔ sɛ 1992 yi na mmenimutwie no yɛwura Rollins na waban mu ne party waban mu na wɔde bɛntoa ɛne sapɔ efie sapɔ ne bi ɛna nam bi yɛfɛ no kako ɛna no wɔde to votes ɛna deɛ menyine sɛ awofoɔ koraa sankwala bio nti wode bɛntoa kɔkyɛ obi koraa ɛmoa ɛnɛ ɛkwanimu enti saa akɔyɛ sikasɛm enti sɛ ne deɛ sika weetua na wensu tua na delegate yi wɔnto ma wo koraa wɔbɛgye enti megye sɛ hɔ no yɛ ne hadwene Doctor yɛwie koraa no nkabom yɛ ade a ɛho hia yie paa nti mpani sɛ yɛkɔ nkabom kurom a yɛmmɔ ahweteɛ twene nipa a olusu yɛ no wɔwɔ supporters ne adeɛ
NDC as a political party omo vision towards 2024 free na ikoi e dan ne afutio pa obetimi de ama wo mo amanfo bi bɔtwene sɛ NDC akoyi akandifo a wɔn wɔ osuahu wabatoɔ ne party dandan mu enti wɔn di 2024 abatoɔ na wie kura ansa na yɛ kwakotoɔ kura na no no deɛ woyɛ na sɛ wapere wo ho dodo sɛ ɛyɛ leadership ɛna executive non ɛyɛ kekedia ɛne nka abatoɔ ho hia yɛ kwakotoɔ ba wo package offensive wo message no how attractive your campaign message is. Sir, na wokɔtɔn banchi ekuro bi a mekɔkyerɛ adeɛ wa ɛso bra me wie training college efrɛ wa akuase wɔ Eastern region. Na kɔda bi kɔtɔn banchi na ɔze banchi o sie beto mponi o. Na da bi anu abi sei gase ne den pa. Na wokɔtɔn wo party sei na wo message ne ye dia. Ɛmfa ho ne how experienced your leadership is untimi nya. Entino as a several effective and attractive manifesto and campaign message. What crafting is say about addressing the needs of the people. Nipa no here no ebetimi aye. Obo baako ye mu. Enu kure obo baako ye so. Baako ye de ehu hia pa praye ye se wuyi baako a ebu. Okambo ma emu. Wo hwe ye wura ofosu ampofo. Ensama wo keka ye. Wo mo beto aba no mo ho no mo dwuma no mo bo what number 2 na che say ye bo ba konwom na ye bo eye de owi ni ye so ye to aba ye nye campaign ma obi na ye bo ni ade ase atwafofu afa na tiko e de ewura nenum na le letter wo de ba ye enra wo da na de yi waka say wo hwe paragraph 2 na wo di ya wo ne mu anya wono nko enipa bi wo party no mu a omudi yia wo ewo momu esan se omo enweni esan so mfi se enema bi ankoyie enti se omo anto na mo antoto prekuro enipa omo nurse various omo nurse pains ewo mo hatimu na omo antoto anya me onipa ni wo de uhu na mom de wo ne tirimu de wo hu enti saafo no edidi wachi a obaka so omo ye campaign ma wo enso na momkoma mu de wonfa ni wachi. Politics is not only a game of numbers, but a game of positive numbers. Numbers are omo betimi atwe afoforo bi abeka ho enya kokwasa enti ehon de so mutu ho na mon no mutumi kum in-house conflict wrangling and bickering na ekoso wo party no mu no na afi nso so sir wo effective political say wo nipa omani da ho vigilance wo nipa party agents at the polling center no omani da ho collation center omani da ho na ye ko strong room so omani da ho na wo ko fe nipa bi ese obi a wo se wo no ye man ti ya man biscuit ya nka ho tinani abre no ho asem na wo ka jumadi a wo kodi ankasa ya bono ho pa no de ehia no wo ko fa wo bi wo se oja de charger ho eno ne da na koma so na de a yesmo no ho so nkonkodi anamo onkotu sa anamo de onfa no ho a saafo no 2070 ba ye beka no 270 number bi no he fe 2070 eti na wanti sane ma we na hia na enye experience leadership no de enyom no moto aba popularity of your candidate strong financial base effective propaganda and attractive well packaged and attractive campaign message sane ma we na boa ma enkunimdie ba party bi anamomo Dr. Radia Sundu enka wa wiye wo ma official pa biem Major also I think commentary yen that's papa Dr. Isaac Brakon na yete ne nkan opani afimu no nyina waboa yen pa wini ba suapon no mu eho na di ne dwuma ne fa ye kire amanwo no eho na opani oya dwuma wa wiye waboa yen a oma ye san kire mu yi Aria Promtobraka sia bona wa soguso a wutie wa Sompa 93.1 Sompa 98.9 na ya to ansem no so enra na cash ntuade ante so no ehya se ewo magana emu wabra GPRTU wo mo ne asoye a won mo hwa ntuade won sensem so kwatena se edwene ho de 15.3% ba ye no enra da ehya se di dwuma na se wo hwemu a asankafo dodo no ahya se de ye dwuma ebi so bomi fi tedukum pesa de aban no kura kan won betie
ye kwa ma no so na ya kwa hwese asho ene da dua nso won mo de aye adwuma na asenkafo no bi ye ne won mo di nkomo bra ya ma ne boni kwa me redu akwa monten so abusua mo ma yenkotie ne ye ba ye ne kwa me ebedi asemi nkomo saa na yefa no cars ne bia na kombiru so kombiru se ko ye nyina ye ko bomcho ai ye lodu ko emna bodi apia du kokobin first ne agi o mu 6 cedis o lodu ai obi obesi mna ye ai 5 cedis 80 pesos obesi apia do ye 6 cedis wa say ya tesu 80 pesos no ntinze no obesi apia du a ane kokobin no a ye jo 5 cedis 20 pesos ba obesi emna ne bodi a ye jo ai 5 cedis. And I'm saying, you know, our mind near buying on cost was a ya, or mine, you know, you be the I said, you are buying a Siacano, and he said, you shall buy no so, baby a fool and you could do ya, what me at Tessamana from Tiamansi, and I'm swati, Yansu, yellow fair, so said, you be ya at Memuphone, Ubia, Hobertono, Pamcho, your friend, Mr. Ochre, Metiapia. Many I happy transport union. I'm now body appear to be minimum committee chairman. Any problem be a higher Jachi Pramso. Ye station be called Atunso Agogo. And I will mom call Jachi Pramso, a Putuja, any Apenkra, and I say Konongusu or Honum, and Ago was Anjach Mago, Omuna stations in the Kohonum. Now, price now, about me to say say mpenimfo da bia hwese ka adwumadie no emfa how mre wo bia enti no ya hwese ya ye by 15% no ya worki atete free sika no so e dia ma obia se be ya passenger bia ne ya driver bi enkonya asem e ma ne nkofa asem foforo ma ya di super pepe ya ye pepe si dia ma wo mo ba bia obia ko bia ya cha mo wo mo a aboa ama sisi asundue ekoso wo ye adwumadie mu. Oh, Minute Secretary of Richard Yeboa. I was your way a Shankafo be near say one man can woman paying phony binono. Now you're calling a Kwame Redwa Quaco Como. Kwame, your member called dear. I could see a book or Chris Adam. Yet Danyamia say, one and more no says a half a party and was I could do. I could see I said, yeah, we can't at saying, no, not the Pinfo was who I could do. And I had the initial northern south of Kumasi and then western south. And now no pay so you know we can see I with many eastern side and then southern side of the Kumasi. Okay, just so from the Kanwa some kakra or honey field so we call a tonsu at the corner Putuja, a coping Kukufua, Honina, Kanwas. Nakosia station beer, Mako, Efa, Miahu, Miko in Nats, say, before more honomo. Actually, Yamin Abomodi. Kwame, what's a man? For no fine, you know. I was a bit papa. Aha, young Wajina Yama, why? You, I feel that you say, mo. Aha. You said the name Manodas who are American, and no idea anywhere, northern south and then western south, Kumasi, and then eastern and then the southern. Accra Road, and if you are not a Jusso Equanso, and I say a Tonsu Equanso, and there's a station who do a Mikuko, a Kusianino. Baby, I could be at say, or Modi, Abanani, Emma percentage, a Hodua, as so Muwaki, no much to Soma, a month for Bitia, or Mobile Hadno, or my Yenina Kamakama, said ya, na Penina, that's what I work on. Baby, hold my free Kumasi, Ediko Kufu, and Akajitia, Ediko Kufu, and Canon, every year, bad 10 cities, and as I say, or Mataswami, baby, do bad city, and what 3 cities. Nina, no, Ayadia, no, it's in the Bomadiani, passenger for reading commercial, said almost my economics. Penifat in must say, you want to crack. No munka, some above from Bimois, anybody home, and when I could ask Mamma can you know, I could said, yeah, the 4 good one was we can say. You're not petrol, so I'm not driver for as almost to Sweden. And you can't be as young, ma, Mima Hodua, and also you could take the woman so almost 20 so. The Akosiana, 90 mono. Wohwe nipa do a wo mo full ka dia kwaneba no a omani age dodo na e wa ketia eso mutia e my son said na no atwam no de na ya eburu wo mo so na na de dodo na na ate ase a e de normal price na de ji wo mo ama sese enije aba driver for no so kyeremu a
wɔn mo ba sisi ntɔkwa na ɛkɔ so n'ano bɛtumi nan deɛ ne nyinaa tuatwa ayɛ brɛ ama amanfoɔ mo asantuma ntɛm kumase ne mpɔtɛm a dwadifoɔ a wɔbɛforo kaa ahodoɔ ne akwantufoɔ ahodoɔ nyinaa no wotumi sɛ nnɛ anigye kakra ɛtumi aba wɔn de anigye ɛforo ɛhyɛ ahodoɔ akosua. Akwame no a yɛtete sɛ woforo hyɛn no bia ntɔkwa nko a anyambia na deɛ no ntɔkwa no so ate anaa na kora de wonte bi mpo. Akosua kaa biara bɛbɔ wura mu a mebi sɛ adwadifoɔ akwantufoɔ deɛ wɔn kyerɛ no sɛ ne aketewa no deɛ ɛsiane sɛ wɔn ate so kakra no deɛ yɛ sɛ biribi bɔ ne gye no ɛsiane sɛ obi hɔ no ɔba bɛtwa tikiti a deɛ yɛatwerɛ so ama no deɛ ɛne wɔgye ano ne mmom problem kakra ne wɔ mpɔtɛm yɛ atorɔtorɔfoɔ no deɛ obi hɔ no a na mɛtiri ne pɛ sɛ ɔno ankasa de ne boɔ ɛba na nso so no sɛ onya approach anaasɛ wɔka kyerɛ no sɛ adɛ percentage no aba no wɔnkyee pɛ na yɛ sɛ wamoa na deɛ ɔno no mmom pɛ sɛ ɔtua no agye so de ama no sane sɛ wɔhunu sɛ asisie bi na nka wɔde yisi no deɛ a na ɛsɛ wɔyɛ hu din akosua nti no deɛ ntɔkwa a ne ɛkɔ soɔ naano abɛpema nnura deɛ ɛnɛ deɛ so ate korakorakora dodoɔ no a ɛde ahosɛpɛ na agya ɔmode ɛtua wɔ mo kaa sika ne adeade mo Kwame ne wama ne yɛboa busua wei yɛma ne bɔne Kwame Wedu ɛna yɛtɛ ne nka na awia wohia miso fruit juice anodeɛ baako ɛbɛboa wo na yɛkɔ aba yɛba yɛbɛdi miso ɛho nkɔmmɔ paa Ghana Fue! Yay! Fido Asisemo! My people! Fido transformed them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Pwauma unya besia kesie. Ane insihu kakra bipe. Entifa wo Android phone. Na install Fido app every Google Play Store. Sisia. Anna dial *711*999#. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untueska ansiyama obesia. Ekwaya befaso enya loan. Ene se ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa. Da wase na ya ma wakwa aba ye ko mfimfiri mantam ne mu. Nansan video bi enna momonten so pa. Minim se bia unya bi hwe ya na wanya bi anhwe a. Me ba so bra Facebook live no so na ebehwe video ye ka ho asem yi. Ne nyina no eye wo senkani bi na afenso ne boafo de friend se mate no. Ɛna omatu ade ahye MTT the police officer bi so a na omu brin pa hwe ne fom se ya hye se oba Facebook live no so a ɛna ɛda hɔ no mu no. Na nya ne tie se aprosifo abomoden etu anamon bi de afa ho. Ede anamon tuo no watu de afa ho. Yen nua bɛma Eric Anan ene wo hɔ. Eric afisia pa o. I think I'm saying ho governor. Eric na pomo te sɛn. I'm crying. Wala ro my dom e pensempati o. Me da say governor na asama we di kan bomu nchemu kakra. E de ache tifo ne ahwefo no sa be penete. Na ye nyina ye nim se ne ndey oman ni mu aye den na asonhye wo mu. Na adrobafo etie mu na edwumayefo nso team. Na nam sayo so ama airdrop ya obo ni din one eye ni mate omo e de omason hye aka ba kire ho e de sibam police ni abibinti enne no ni din ye de atakakre omo sibam na enye sibam wakra na we nyina asiye emra na eye police ni na ohwe na wetimi direct traffic se ne ye di kan abono eye kase ye de ache tifo ne ahwefo mpempi ese ade amfifi mantem hanomo road safety force anso ana MTTD NIC if wetimi akon with omutra ba kire ho ehwe ese kwanso jojo edwuma bia betimi akoso na nam sa yo so ma police for the MTTD for your mate omo ho egu montene so omo hwe hu se bibia betimi akoso na police ni dodo omunim UCC main gate honom na yade traffic light ni ho ne sa asonte no na honom hwe hu se ahyenkafo a omo ekota krade sanso ana omo fita krade besia konkran no obi a nso betimi ahwe na wa drive kama na enam so ma driver yi ene ne mate ni a nei omo ehu akaka edwemu na omo fita krade besia konkran na ade a omo bo careless kakra nti ma police ni ese fifi mantem hanom police atena bia eno eso na opeidu isa asunti no wache na ode omo besen omo drive na omo besen na omo onfo omo nko peidu na ese asotwe bia oho bia omo mfa mbo omo ene police ni ma no ho so etena aka enu yese omo nko omo kɔ no omo du ɛhɔ no mo sen kɔmura ɛyɛ main gate ni kyerɛ osi ɛhɔ no no ane ade a driver yi ɔne ne
mate no mo de to aso ana omo ko omonim kakra Hacienda hotel no eto a baby a pedu police station na police be informat na no wo no mu do na esa akasa obi nim nia police ni ne kan ana driver ne kan ne tournament a mate ni no ene ne driver no omo kan e ba kire ho ne driver ise ne mfonyin etwagu ewo yentintan fidie su sa pepe ene ade a enkenye wo mu ana omo nam kwan hu bi ana omo hwe ba police ni na bem ema omo gi omo na ese ne nka me kan asem foforo kwa no nya asem keto na asem iba ese ne Sompa mpempi na no ehwe asem ni edoso mu ansa na ya hwe ne ato egu montene so no mehwe idi asem na chi a ene no aposifo nchiremu omo bom nchiremu no kra ese bibi sa esi na ade a nkofo mienu a omo di sa nyambra asem ne nyame adoma ade aposifo ensa enso etimi aso mu a driver no etia me nsa kan ene Jefta Boaten na kobna we nya Jefta ya Bible mu ebusuafo di nani apamu ni di we Jefta no ho de otimi bu posi ni one ni mate ni ani ni Sadik ata omo mienu na ndei post atena ya no on 50 month omo chire mo nsa aso mu a ade a wonim se ne ndei no post for mo yomo nyoma omo enkasa bebre ne ta aso nti no nyoma bebre ho no mo man hyeda nda ne di na omo chire mu a danko fuko edi omo nsa aka omo a bibi edi so bia no se ehu hia te some from the between no mo de between mu na mo no danko fu ye omo hwe na omo perform de omo akwa kudina sim bia na asotwe bia wo bia no omo timi e de abo mo kom na police ni pa na ye twe ne form sei enye ize kra enye police Ghana pa na video yi kra wo de amane ye se do mu si biri mu no ahomete kra o pa na police ni no obi nhede nim okay ebi nso na dade no ndidi dia demom no asetem ansa de se wadidi kra no a won se wonkura tuo won enti at least atade na hye no kra no so wo de respect ma no so obetimi a ene sa soja fo bebre ho hye no obetimi a vem no pa but atade na hye nti no wo so wo de respect bia de ma no because eni kwa sa wo ben no kra na wo ni yiye na police ni mo twe ne form say atade na hye na mo de twe form say no won say hadwen eno ye niamo ho nsem bia mpempina na tememufo no ye nheda emfendidie ma wo a omo aba adwuma ne titru aposifo a omo ewo man mu ntine se na ye kan kwabna sa be pena tie ye niamo nsem ntie enye mo wa ese ade aposifo omo nsa eka za nkokuku ya omo ahwe se ade a otemra isutimi twe omo so na dodo a omo ti oman ni mu a omo nheda mfa egu mfa ma aposifo ne mpo nkankan aba adwuma yefo no omo ahwe na efiwe no omo ahwe no omo de egu a esafata enso etim de ama aba adwuma yefo ne kankan na no titru ontifo papa enu aba America na ye tene nka free mantem no awia ibronya no ana ye di no mesrawo FID wo ko Google Play Store download on app no asem obebusa bia yi ano sika no aba bebedwa e ma remfesa duro ne haban heba mesa honama ya wo mre waposo apidang heba Mr heba Colinak na feso dane heba wato apeti ba bia tonduro bia haban heba mesa ho asem na me ka kire we 0549 42 1234 0549 421234 tano so apatapa new site ho na be heba clinic ho hunhun fa no hunam fam yare bia bedwane otu ase edi amount 0243 345392 0243 345392 ye mizo fruit juice abusua na sane mango ane abrobe ne suri ne ban na ho de wo ni padua no mu asibitia na busua ebo ani pa se wo pa no de ba kwa na se aduaba eboa mu ani tumi gina so wani ne koyie wo skin san so to so eye kama na tumi didi heart attack ni ade bi ntumi nchewo a eye mango ene apple eboa papa nyasam ketewa na saade we nyina na abusua keka abomuo ede eye mizo fruit juice wonya bi na no mo a wawie na were de no enya drink na ye ton montin so ne bia we ye drink ya ya mu hwehwemu Food and Drugs Authority wo magye atom se eje wono mo beboa opa titiru ani bronyai ma akoda ne binom wo batan wankasa wo so num bi ebeboa wo ama wa hoɔden no asipi na sita hyane so se wo pendodo motu a woba Sompa abronsaka se ya wo mu ye abusua benya bi no watu ana kosto ahodo bia mu ya eton no de wo se wo pemizo fruit juice wo benya bi nwato ana wo de fra ya homa ye 0246 270 221 0246 270
221 ye kwansan foforo mu na Asam North mention mu finfin mantamu ne yadri ena wie ya mane boy yansa kana busua enya da kora ne nyina ne kire mu sa owura bia woye betwani ewo kro bi e friend se kuhia nyame yeduru ye friend se Robert Otu na papai se berebe bia woda no den se nyame amamu a ahwe asem we betie no ye ntia sempa wona ne yonko bia wonya mfie na duanam yensa sam oboni dodo no abone mane layi ene kwa hayo enu anajo besa no nwotwe na wona yonko wo modi agora chebe se mfinhia aduonu nie wo mienu anada ne de nyina wo mkabom ka hayo nti wo mokwa wo bi susu bone emfa ma no yonko na enu anajo no wo no kwa he no ana Robert Otuni ya se ne yamu aka ne kakra enti wo pa ba bi no kwa akogya ne nan enti ne yonko ni kan na agya wonko no nkwa aboa bi ebia na ne tire ye no akwa akonya bi wo brechi ya kwansi eno mu sa aboa friend san wansane aba betwam afa Samuel nanim wo se aboa die nemanya we eno an ye de koro wonko to ne tuo nipa na eka sei okono kohwe ya wonu ankasa ne yonko friend say Robert Otuyi a wonne kwa ha ya na dwode suomu no Robert no ne tu akwaka na abusua woda fomi nipa mro man so ne kodura ya sabia dokotafo kirim se ba bia woda no se nyame amamu a wo mo dokotafo no nyade o betumi aye bibi ade afa ho asam no akwakwa de power maker sa posifo a wo mo Asam North mansini mu asomu ofinfi mantemu a wo mo hwaye mu hwemu sanse kwaba ne se no ese nipa piraka ho a wati anya ekura mpo sanso yakoye nipa kumuo no na ya akwafa asem kase pa ade aba na so nti maker sa branch francis Sam oboni ya wanya mfie na duana miensa wakwakodi sansa ma wa posifo nchan ya wo bo ma hwehwemu mapa atumi akoso afei yekɔ Nigeria maimu sɛ wuduru Nigeria maimu a ɔman no atifi atɔyɛ fam hɔ baabi ɛna enkra yɛ firi hɔ ba ɛkyerɛ sɛ enkɔfo bi a wosusu sɛ ɔmode tuo ɛne nneɛma etimi gye nipa nkwa efiri ne nsamo akɔto ahyɛ ekuro ɛne nkura ahodoɔ bi yɛ wɔ atifi atɔyɛ fam hɔ no mu a akɔyɛ awerɛho sɛm paa yɛfrɛ baabi sɛ Malangum ɛna afei nso no Sakon na saa ɛhɔnom no ɛna nkra yɛ firi hɔ ba ɛkyerɛ sɛ enipa bɛsɛ aduasa nson ana ati nananom ɛwɔ ɛnseɛ do ne nyinaa no ɛyɛ sɛ nkurasefoɔ na ɛwɔ hɔnom yɛ ɔmo yɛ adwuma wɔ hɔnom kyerɛ sɛ wobɛhu a akora kasa wɔ kɔ sukuu aba a wobɛhu a ne yɛakye n'asie akora ne mabiem ebiem nso ɔmo nantwie ɛyerayera saa nsuo ɔmo nom no bɛhu sɛ na nipa bɔnfoɔ nso aba hɔnom kyerɛ sɛ akoyɛ asɛm tentententententen ɛde ama wɔ mo ɛno na aka ho bi ma adesie yɛ wɔ hɔnom ebu afu pa kyerɛ sɛ na de ne yankasa nkasa yɛte ha na Fulanifoɔ firi hɔ baabi ba ya na wɔgya nantwie sɛsɛ yɛn mfudeɛ ne adeɛ saa mo aka mpanimfoɔ yɛ hwɛ bambɔ ho nsɛm so ɛbɔ amaneɛ sɛ adan ahodoɔ bɛyɛ sɛ ɔha ɛne akyire ɛna saa nkɔɔfoɔ sane etuo de gu nipa ne agyapadeɛ so wieɛ no wɔsɛ twagya ɛde atom ebiem nso dawbɔ krata ahodoɔ ɛbɔ amaneɛ ebi kyerɛ sɛ ɛyɛ 28 yɛban mu mpanimfoɔ so kyerɛ sɛ ɛyɛ 37 yɛ kyerɛ sɛ ne nyinaa no akɔyɛ asefam sɛm ɛwɔ hɔ na wokɔ saa atifi atɔyɛ fam hɔnom no a mansiri baako bi wɔ ɛfrɛ sɛ Kwara wɔpani yɛ wɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ ɛyɛ Atuk 7 wɔde ne kyerɛ m sɛ adan ahodoɔ bɛyɛ sɛ ɔha ɔmo nkontabuo mu kyerɛ sɛ ne nyinaa no yɛ asaa amanfoɔ yi akɔyɛ atukɔtena baabi aban no kora bɛnya ɛde ama wɔn no akɔyɛ asɛm paa na wode wɔde kyerɛ m ɛwɔ Kaduna State a Kaduna State Commissioner Internal Affairs ɛyɛ Samuel Aruan wɔn na wakyerɛ mu kyerɛ sɛ ampa ne yɛateɛ wɔ Ghana no ɛyɛ no kora pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ ɛteɛ no nanso mpanimfoɔ no bi ɛde soboɔ no ɛbɔ Nigeria mampani Muhammad Buhari sɛ papa no wasan asa deɛ oni hɔ deɛ adesie wuo ɛnyɛ nasɛm ɔpani wɔn kyerɛ sɛ watra so mfinhyia bɛsɛ nwɔtwenie nanso nneɛma toro kaa kwa na ɛkɔ soɔ na wɔn de soboɔ ɛbɔ no sɛ sɛdeɛ Akra ɛne agyapadeɛ esi kɔ no sɛ nka obi a wayɛ n'adwene pa sɛ wɔde ne na esi fɔ no watu ase a nka watu ase dadaada ebiem nso amanfoɔ nsɛm a mo ka kyerɛ sɛ nyame yɛ adom a afi a yɛkɔ wura mu pɛpɛɛpɛ na ne mfie nwɔtwe n'aso na ɛno na ɔmo ntimi hu sɛ ɛna ɔpɛ sɛ wɔyɛ saa o ɛna ɔpɛ sɛ ɔyɛ san yi o yɛ kɛse ade sɛ bebree ɛso gyade gu Muhammadu Buhari so yɛ akɔyɛ sɛm paa ɛwɔ Nigeria man no emu abusua yɛn gyina so awie na yɛmfa nsɛm no nsi wɔ ha na adwenkyerɛ taw yɛ a mode aba no kakra bi na yɛmfa nsɔre so yɛkɔporɔ kɛseɛ no so na yɛakenka adwenkyerɛ yɛ a mode aba
yɛnkɔ na yɛhwɛ adwenkyerɛ yɛ a mode ama yɛ ɛnɛ awia no bi bronya no a na yɛdi nti adwenkyerɛ no yɛnhwɛ na maame yɛafa to so ma yɛ ne akɔsua yɛnkɔ Adutrum George akwasi no ɔsɛ Sompa News busua ɛdamu live paa ya wɔhwɛ yɛ Pedro wa Medina Cruz ɛna ɔsɛ wɔhwɛ live na ɛdamu ɛwɔ Indianapolis Kumasi tanoso Kesman Junction hɔ nom a afei Robert Ewinsie wɔn nso si good na ɔde abayɛ da se bibi ka so na ɔde ne die firi no ɔsɛ MPP mo ayɛ adeɛ paa de aboa mada Ghana nyame nhyira mo mampanyi na de ɛbɛkɔ so a na yɛataa wɔkyi ama nneɛma nyinaa kɔ yie esi ase de ne deɛ akyɛ dollar ne de ahyɛ bɔtɔm wɔyibɔ boaten na ebehi mo nkɔ soro na yɛhwɛ oyibɔ deɛ no wɔsɛ ɛdɛm live and clear ɛwɔ Sompa News Sompa News deɛ number 1 yo ɛdɛm live pa Pedro Frederick Mr. Kadia na mekenkan yi wɔyibɔ boaten deɛ no sunie wɔsɛ in fact Ghana adwarifoɔ nyame anim ni ebi mu tiri mu ɔden paa o mo yɛ wiki deɛ ankasa ɛyɛ no deɛ nyanto boaseɛ bɛrima na wusu nso deɛ nie ɛna ɔsɛ nana wusu from adanse asokwa ɛna ɔsɛ sɛ aban no cashew price no watum ɛde afiri 5 Ghana cedis ɛde akɔ 8.5 yɛda no ase wayɛ adeɛ ɛna afei yaw prɛko wɔsɛ good afternoon o na ɔde ne nkyia na ɔde kɔma agric minister Dr. Koto afiri yo yɛda ase kwadwopɔko nso deɛ nie atonso market ɛna ɔde ne deɛ firi ɛna ɔsɛ wɔn a wɔn nso tɔn lada ɛde ma wɔn a wɔyɛ slippers ne adeade no nyame ani no wɔn tete wɔn boɔ no so enti wɔsrɛ sa daworo ma sɛ yɛ tete ka sika so wɔn tete mo deɛ so wate Jacob Forsen no ɔsɛ good afternoon to everyone yɛda ase papa keke ka so mo deɛ ne akenkan abusua yɛ nyina wɔ so na yɛmfa nsi kwabra bibi wɔ hɔ ana yo yɛmfa sedama kokɔ afro no ka janto akosua somwa wɔ hene niama kranche nana yɛ ɔbɔ mali bia bɔ gafie gye wɔ akɔdeɛ nana yɛ grace wɔn mu nyina ka ho bia rekasa mofi wɔkɔ MCA so yɛ opike Rocky Rexford Godfred Nia Kiola school fees kɛtwe ɛna fei ima mu nyina yɛda mo ase Sompa so nya so ka ho bi kuya nya kwa bro no ma kɛtwe chiami ni momom yes chiami ni mo ene nkae ni nyina yɛda mo ase pa yenso abetena se yɛ nsɛfo panyura asante ebo Benedict odom sɛ mu eyeme akosua agyewa akɔde boaten menimenu nana kwabna kesa be heba clinic sanso so na haban fido mizo ene miza wana da roma na wie yɛtena se a yɛbrɛmo Rocky ewusuma mai. As the French would say, l'argent n'aime pas le bruit. To wit, money does not like noise. Sika